Praise God, hallelujah. Yɛde Awurade ase. Onyame yɛ kɛseɛ wɔ akwan nyinaa mu. Nyankopɔn nhyira wo bebree sɛ ne nso so woka me ho bra yɛtie Nyame asɛm yi. Awurade nokwafoɔ yɛda wo ase sɛ wode yɛn nkwa akyɛ yɛn. Na wonam adom so ama yɛhu kɛseɛ na omaniyɛ. Akwan nyinaa mu yɛ Nyame. Ɛno nti yɛde wo kɛseɛ na omaniyɛ ma wo. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Na yɛbɔ mpaeɛ nso sɛ na moadom so na Awurade kasa kyerɛ yɛn. Ma w'asɛm a ɛyɛ yɛn ase kanea ne yɛkwan so hann no ɛnyɛ yɛn ho nsɛnkyerɛ ne yɛn adua yi so. Ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ me ma Akwaaba na de ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Na yɛafa yɛkenka nsɛm afiri Matthew asɛmpa ti nwɔtwe ne nkyekyɛmu dunwɔtwe kɔsi aduonu mmienu. Mama yɛntie Awurade asɛm. Na Yesu ehu nkurɔfokuo no. Ɔkae sɛ momma yɛnkɔ esuo no agya. Na Bible ma yɛte aseɛ sɛ twerɛfoɔ no bi, atwerɛfoɔ, Borɔfo bɛka sɛ scribe, na ɔtwerɛfoɔ no bi kaa sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ mɛdi w'akyi. Na sɛ saa nkurɔfoɔ yi yɛ nkurɔfoɔ a ɔmo anim mmara, ɔmo na ɔmo twerɛ mmara no mu ne adeɛ no, a obetumi afrɛ Yesu sɛ ɔyɛ kyerɛkyerɛfoɔ no deɛ, ne kyerɛ sɛ wɔahu no sɛ biribi pa bi wɔ Yesu mu, nkyerɛkyerɛ papa bi wɔ Yesu mu. Na Yesu ka biribi kyerɛ no sɛ, sakraman ɔmo etu ɔmo kɔhyɛ mu. Afei nnomaa wɔ ɔmo buo a yɛ a ɔmo ɛkɔ da mu. Nanso Onipa Ba no ɛni baabi a ɔde ne ti tu ɛto. Ɛdeɛ na Yesu pɛ sɛ ɔka. Na Yesu pɛ sɛ ɔkyerɛ no sɛ, ɛnyɛ kɛkɛ sɛ yɛde yɛano ka sɛ mafa Yesu sɛ m'Awurade ne me kra gye nkwa, anaasɛ meto nnwom sɛ Awurade w'akyi na medi, yɛn nananom som abosom, yɛde yɛbɛsom Yehowa. Ɛnyɛ ne yɛde yɛano ka kɛkɛ. Na mmom ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no sɛ, sakraman ɔmo kɔ nante a ɔmo wɔ baabi a ɔmo kɔ home, ɔmo relaxe. Ɛnnomaa nso saa. Na yɛnhwɛ Onipa Ba no, Onyankopɔn Ba Yesu Kristo, n'adwuma yɛ wɔ asase so, na ɔkɔ nkura, na ɔkɔ kurom, baabi biara a ne papa bɛsoma no ɛhɔ na ɔkɔ. Yɛhu ne sɛ obi ka sɛ ɔyɛ Kristoni anaasɛ ɔyɛ gyidini a, ehia ma ahofama ne afɔrebɔ bebree. Borɔfo bɛka sɛ sacrifice ne commitment. Ɛno nti yɛmfa yɛano kɛkɛ na ɛka. Ɛno na Yesu pɛ sɛ ɔtwe twerɛfoɔ yi n'adwene gyina so sɛ, ɛnyɛ saa kɛkɛ, na mmom commitment bebree wɔ mu. Edu baabi a ɛsɛ woda kɔm, edu baabi a ɛsɛ sɛ wodi wo yɛfunto hɔ, ɛtɔ da bi a ɛsɛ sɛ wosɔre anadwo bɔ mpaeɛ. Ɛnyɛ adeɛ a yɛda hatee anaasɛ yɛrelaxe hatee sɛdeɛ mmoa bɛtumi akɔ ara na sɛbi ɔmo abɛda ɔmo bɔn ne tokuro ɛsɛ sɛ ɔmo kɔhyɛ mu reste. Nyame adwuma no ɛyɛ adwuma a ehia ma ahofama. Ɛyɛ adwuma a ɛden, ɛyɛ adwuma a yɛmfa yɛano kɛkɛ na ɛka. Ɔbaako nso ka kyerɛ no sɛ, owura, gya me kwan na nka menkɔsie me papa na memmra mɛdi w'akyi. Ɛno nso ma yɛhu sɛ, ɛnyɛ sɛ kɛkɛ sɛ magye so. Ma menyi me nsɛm fi saa adeɛ wei ho ansa na mabɛdi w'akyi. Yesu akyi di no, ɛyɛ prɛko pɛ. Ɛsɛ wo decide na wosi w'adwene pi. Sɛ mpɛ sɛ mede me ho nyinaa ma Kristo. Na ɛno saa no, ɔno na ɔma yɛ nyansa ne nimdeɛ a yɛde hwɛ akyire. Ɔno na ɔma yɛ akwankyerɛ. Enti yɛbɛyɛ yɛ asɛdeɛ wɔ fie deɛ. Nanso no, sɛ Nyame ɔno n'akwankyerɛ ne ne nyansa ne nimdeɛ nka ho a, yɛbɛtumi ayɛ mfomso bebree. Wanhwɛ na afei yɛde yɛti nyinaa kɔhyɛ Nyame adwuma mu na abusua Nyame de ama yɛn yɛntumi nhwɛ so. Anaasɛ yɛbɛma abusuasɛm atwe yɛn akyire ɛfiri ɔfrɛ a Onyankopɔn de afrɛ yɛn no ho. Ɔsɛ sɛ mo mu bi hia nyansa, ɔmbɛsɛ Awurade a ɔde dom kwa no mfa ndom mo. Nti nyansa a yɛde bɔ Kristo mu bra, ɛne nyansa a yɛtumi de di dwuma a Nyame de ahyɛ yɛn nsa ama yɛbusua asafo ɛne wiase a yɛte mu yi.
Onyame nkronkron bɛboa yɛn na yɛyɛ ho nsɛnkyerɛnne na boa yɛn na yɛhu sɛ wɔkyiri di no ɛnyɛ sɛ bi a mabie ma no aka sɛ mafa wo sɛ mewurade me kra agye nkwanko a na mmom nea wansɛm bɛkyerɛkyerɛ yɛn bia no yɛntimi ntu ho anammɔn yɛntimi ɛmfe ɛnyɛ wɔ adwuma yɛmfa nyɛ ne yie yɛda wase sɛ wobɛdom yɛ saa yɛahyɛ wo din kronkron anuonyam nti ɔdɔfo frɛ a Onyankopɔn afrɛ yɛn no ɛyɛ frɛ soronko mama yɛntoto no ase na mmom yɛnsɛ no nyansa a yɛbɛtumi de ayɛ yɛasɛdeɛ ne yɛafɛmudeɛ ɛwɔ frɛ dwuma no mu Onyankopɔn nhyira wo mmɔden no kyɛ asɛm no na ma afoforɔ nso nta nka bi wo subscribe nso abɔmmɔden no yɛ ne saa wo subscribe dada nso a Onyankopɔn nhyira mo nyinaa ɛwɔ Yesu dim mmɔden so aba